abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso enaso ya da fofora onyankopon e de akyɛn ene ya baba buya ne akonhoma ewo afram so eyekura ewo afram nsuo no eso a ewo Mampong Municipal Assembly no ase Asante Mantamu na wo pa afram so a ewo Asante Mampong ene adwura sekedoma se kwantempon ne so na odibe udru afram so ati junction no e de obesa akọ sekedoma se ekurom enti kro afram so ne ebeboye ne akonhoma awesa de akwan no esitie se de kro no esitie ani se de dwumadi a ekoso ho no esitie efa monka ye ho yentu saa anamu me damase Right,